Mepɛ sɛ metumi sɔre nante. Sheila yɛ ababaawa a wadi mfeɛ aduonu, 20 years, a ɔfiri Berekum a ɛwɔ Bono mantam mu. Ababaawa yi kyerɛ mu a, bɛyɛ mfeɛ mmiɛnsa akyi na wɔkɔɔ sukuu na wɔreba no na dua tii ne nan ho. N'adwene ankɔ so na wɔbɛduruu fie no, ɔhuu sɛ dua ati ne nan ho kakra. Ababaawa yi kyerɛ mu a, mmerɛ rekɔ n'anim no na ɔhuu sɛ ne nan no rehono. Enti wɔne n'awofoɔ de ɛyɛ ne nan no kɔɔ hospital. Abusua hospital akwantwa yi ara na abusua yi wɔn sika saeɛ. Enti na ababaawa yi nan rehono saa. Ababaawa yi tumi tiatiaa ne nan so saa ara de kɔɔ sukuu de wiee senior high school a seesei watumi awie ɛyɛ SHS a wapaase kama. Nanso awerɛhosɛm ne sɛ ne nan no hono ara na ɛrehono ɛna porɔ ara na ɛreporɔ. Sheila kyerɛ mu a, Wɔkɔɔ asɔre wɔ Presby, nanso emi sɛ yareɛ yi baeɛ yi no, wɔntumi mmɔɔ asɔre no amaneɛ. Ababaawa yi kyerɛ mu a, n'anisoadehunu ara ne sɛ nka ɔpɛ sɛ ɔkɔ ɛyɛ suapɔn, university, na anka ɔtumi bɛyɛ dɔkta de gye ɛyɛ nnipa nkwa. Nanso ɔno na ne nan atumi aka no ato hɔnom a ɔntumi nkɔ sukuu yi. Seesei Sheila awofoɔ de wɔn sika nyinaa ahwɛ Sheila ama nea mpo a wɔbɛdi no ayɛ a na ho ayɛ den. Sheila hia yɛn mmoa sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɔbɛtumi asan nso agyina ne nan so bio. na watumi akɔ sukuu na watumi abɛyɛ dɔkta de agye nnipa nkwa. Momma yɛmmoa abusuafoɔ yi na wɔntumi nnye Sheila nkwa mfa nsi ɛhɔnom. Wobɛtumi de wo kakra afa ɛyɛ mobile money numbers a ɛgu screen yi ase yi, na menim sɛ wo kakra a wobɛyi no ɛrenkɔ kwa. Nyankopɔn nhyira wo sɛ woyi bi na wode aboa. Interview a wohwɛ yi sɛ w'ani gye ho a, bɔ mmɔden ara sɛ wobɛkɔ YouTube na woasɛkye for Bonesman TV, like, subscribe. Womia subscribe no so a, adɔma ketewa bi bɛba nkyɛn na wabɔ so na woaselect all. Na ade bi a yɛde bɛto obiara no, wo nsa atumi aka bi. Bɔ mmɔden ara sɛ wobɛsan so ahyɛ. Alright abusua mamma mo nyinaa akwaaba mfa mmra ɛyɛ The Bonesman TV. Me din ara ne The Bonesman, ɛnɛ na ɛyɛ wo first time a wohwɛ yɛn interview so a, mɛsrɛ sɛ wobɛ like, wahyɛ na wa subscribe. Sɛnea daa yɛyɛ no makyinkyin no, ɛnɛ mewɔ ɛyɛ Berekum, ah Berekum a mewɔ no aha yɛ Amango ase. Na me nuabaa baako wɔ ha a me ne no abɛtwetwe nkɔmmɔ. Na sɛdeɛ daa yɛyɛ no no, mmoa a yɛbɛtumi biara no, abusua, yɛde aboa me nuabaa yi. Enti me sɛ mmerɛ koraa, me ne me nuabaa no bɛtwetwe nkɔmmɔ. Ma memmɛn no kakra. Me nuabaa, ɛte sɛn? Me adom. Na no akasa kɛseɛ a me. Yɛfrɛ wo sɛn? Yɛfrɛ me Sheila. Sheila. Mpakyɛ. Wode mfie sɛn? 20 years. Wɔ 20 years. Mpakyɛ. Na maame wɔ he? Maame kɔ adwuma. Maame kɔ adwuma. Mpakyɛ. Na papa nso ɛ? Papa deɛ nni kurom. Papa wafiri mu? Dabi ɔnni ha. Ah, okay. Na ɛdeɛn na ɛyɛ wo nan no? Mekɔɔ classes na na dua ti me nan no ho. Wokɔ wokɔ school? Mekɔɔ classes nti meba na dua ti me nan no ho. Wokɔ classes? Agorɔba ɛyɛ di agorɔba nti dua na ti ho me de me hu ni sɛ ɛyɛ dua nti from then na ho na up to now. Nti eti he fa saa? Ɛte aseɛ hanom. Nti dua na ate wo nan ho ama atumi ahono ayɛ sei no? Na mo de akɔ hospital? Dabi. Mo kɔ ankɔ hospital? Di kan ba first first ba yɛde kɔ hospital ba ɛma ɔmo ma yɛ antibiotics ne nneɛma nti ɛma iya ne gya yɛ ba nan nan na ho no afei na sɛ ase aho no nan na ase aho no. Ɛyɛ na wakasa kɛse a me hɔ ayɛ na ɛyɛ yɛ no bɛyɛ nan nie akyɛ mfe bɛyɛ sei ni anaa bosome sei ni. Okay aduane nti hu no deɛ mɛka sɛ bɛyɛ. 3 years anaasɛ 4 years ni but esi adeɛ yɛ me yɛ akyire me to hɔ paa deɛ bɛyɛ month ni. Bɛyɛ bosome yi nie na atim ayɛ wo ya sei. Nti wontumi mfa nnante koraa. Dabi. Na wowɔ wheelchair a wotumi tena mu? Dabi. Na wonya no bi anka wopɛ? Dabi. Dɛn na anka wopɛ sesiei? Mepɛ sɛ menante. Wo sɛ? Mepɛ sɛ metumi sɔre nante. Wopɛ sɛ wotumi sɔre nante? Nti yadeɛ no baa sei no, wontumi nkɔɔ sukuu biom? Ok, mawie SHS deɛ, afei na nka matɔ fam saa, anka na mebɛkɔ tertiary. Nka wobɛkɔ he? Teaching anaa nursing? Mepɛ sɛ mekɔ university. Pɛ sɛ wokɔ university. Because wo nan no ahono na asan bɔ abɔ ɛsɛnsan hɔ sɛdeɛ asan gugu ho bebree. Na mode kɔ hospital no nso so no, ɔmo ankyerɛ sɛ aduro bi ɔmo aduro bi a ebetumi ayɛ wo nan no anaa aduro a wɔde maa mo no nko ara na eyi eyi pains no firi hɔ. Okay, saa time no deɛ akyɛ. Ɔmo wowɔ me paneɛ na ɔmo maa me antibiotics. That time no deɛ akyɛ. Abusua eh, mama makɔ aba biem mfa mmra ɛyɛ eh, Bonesman TV. Ɛnɛ sɛ medi kan kan no, Berekum ɛna mewɔ yi. Na me nua baa yi, eh, Sheila, yɛfrɛ no Sheila eh, Mangoase. Ɔse ɔkɔɔ classes, na classes a ɔkɔɔeɛ no, ɛna sɛbi dua ti ne nan ho, na ɛmi sɛ wanhu. Na ɔbɛduru fie no, ɛna ohuu sɛ ne nan no, wa biribi ati hɔ. Ɛno na ɔwɔ hɔ a wahu sɛ ne nan no atumi ahono ahono ahono. Wɔde akɔ hospital aba ama doctors foɔ ama no nnuro nanso still naa no ɛnkɔ nkɔsii baabiara. Ɛno akyi no seesei sika kakra a mehwɛ ɛwɔ abusuafoɔ ho no ɛɛɛ sika no asa ama seesei no akɔ akɔyɛ awerɛhosɛm. Sheila pɛ sɛ nka ɔkɔ university sɛnea odii kan kaeɛ no. Wawie ɛyɛ senior high school a nka ɔpɛ sɛ ɔkɔ university nanso sɛnea nan no asi ayɛ nti ɔntumi nkɔ. Nti ne nyinaa akɔ akɔyɛ sikasɛm a mehwɛ a sɛ ɛyɛ possible a menim sɛ adoctorsfoɔ bɛtumi ahwɛ ayɛ ho biribi de ama no. Ne nan no sɛnea asi ahono no ɛyɛ hu yie paa. Na ɛbaeɛ no ma ma wobɛkae kaa a moabɔ? Dabi. Na wokɔ asɔre? Ae, mekɔ asɔre. Wokɔ de asɔre? Wokɔ presby. Wokɔ presby? Asɔre no boa kakra. Anaa asɔre no nhyɛ da nnim sɛ wapira? Asɔre nhyɛ da nnim. Ɔmo nhyɛ da nnim sɛ wapira o. Wo ho bɛtɔ wo wate. Wokɔ SS wɔ yi? Kɔ bia mistake. Mistake o. Senior high. Ah. Abusua eh, me menhyɛ da mma me interview yi nwa bebree eh, ɛfiri sɛ ne nan no ɛmi sɛ opia a na eh, mmoa nwansena ɛreha adwene kakra ɛhɛn nti eh, mede interview no bɛsi ahanom. Menim eh, ɔde hyɛ ba so wɔ ha, menim sɛ ɔde hyɛ ba bɛkasa a ɛhɛn ɔno daa ne daa nyinaa ɔno so n'adwuma pa a ɔyɛ nti na eh, Ɛnam ne so na ɛma yɛbɛyɛ. Ɔde hyɛ ba. Ɛhɛn, me, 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 me hia ha kakra na nka wakasa. Nti abusua sɛ na osi hu nan no, ɛnan no akɔ akɔyɛ awerɛhosɛm yie paa. Ɛɛ, good, good. Ɛhɛn, ɔde hyɛ ba, na ɛte sɛn? Nyankopɔn adom. Ɛɛ, no so bi mɛsan hyia, biribi abɔkɔ de. Nyankopɔn adom yɛwɔ hɔ. Yɛgu so bɔ adwuma kakrakra. Mm. Me nua baa yi ne nan wahu de wei si teɛ. Mea ɔhu sɛ eh, menya information no mpanyin sɛ deɛ ɔtumi to no yie na na ɔnim tuo to yɛde ne gyina ako no na ayɛ bi pɛn wɔ hɔ a yɛnkɔka yɛnkɔ nkɔfa ayɛ bi afomba ɛhɛ nipa no ayɛ bi pɛn nti wode no kɔ a ɛyɛ yie wodeɛ yɛnim wo sɛ ɛba no sɛ di a woyɛ obi atumi boa paa Nti na ɛwɔ sɛ meto me nsa frɛ wo. Na wohu abaayewa no nan no a, ɛyɛ awerɛhosɛm. Young lady, fine lady, ne ho yɛ fɛ. Wayɛ n'adwene sɛ sukuu no so ɔbɛkɔ. Nti obi a ɔpɛ sɛ ɔyɛ si nyinaa na ɔde hyɛ mpaboa no kɔ sukuu. Hyɛ kyale wate na ɔtwi kɔ sukuu but akɔduru sɛ ɔntumi koraa nkɔ biom. Wayɛ ara sɛdeɛ me ne no di nkɔmmɔ kyerɛ no, akɔ hospital, wɔn ayɛ ayɛ ayɛ. Afei sika a ɛbɛbɔ din ne nneɛma a ɛbɛka sɛ tua no, ɔntumi. Nti ɛwɔ sɛ ɔka dan mu. Nti ɔhyɛ dan mu. Nti ɔno ɔntumi nante. Nti obegya ne nan koraa sɛ ɛbɛyɛ difficult. Na obi a ɔbɛboa no koraa na adidie mu no, kyale awerɛho, awerɛho. Ɛyɛ awerɛhosɛm. Yɛmmoa no. Yɛmmoa yɛabaya no na Nyame bɛhwɛ no na ne ho atumi atɔ no. Okay. Abusua, nti um, mede dwumadie no bɛsi ahanom. Eh, Sheila, Wowɔ asɛm biara de bɛto adɔfoɔ anim? Hmm. Wonni asɛm biara bɛka akyerɛ wɔn? Mmoa no ara na wohia wɔn. Wo ho bɛtɔ wate. Pakyɛ. Nti eh, menim sɛ eh, year today no na wo ho atɔ ama wokɔ school no wate. Amen. Biribiara nso Nyame yɛ, Nyame bɛyɛ ama wo ayɛ. Nti abusua eh, mede dwumadie no nyinaa ɛbɛsi ahanom. Eh, menim sɛ eh, sɛdeɛ daa yɛ na yɛboa na yɛtumi gye amanfoɔ nkwa de si hɔnom no, menim sɛ Nyame yɛ adom a, wei sei nso so yɛn nyinaa yɛbɛyɛ ama no ayɛ fɛ. Mede dwumadie no nyinaa ɛresi ahanom. Nyankopɔn nhyira wo na ɔnka ho. Menim sɛ mmerɛ pa mu no, yɛbɛsan nso ahyia na ɛyɛ anigyesɛm na yɛde rebrɛ mo. Makra mo nyinaa. Bye bye.